kyerɛ sɛ wotimi hu sɛ woman Gaddafi paa ɛna okowura parliament ne. Welcome to the political rant with me, the voice, right here on Ghana and Sem TV. Please like, comment, subscribe, share, turn on the notification so that anytime videos of this nature are uploaded, you'll be notified. Ɔbaa no maame no wenum sɛ no na ɛyɛ anan kɔm hia so mba behyia me no no mu gyae o gyae anɔdɔmprɛ ɛma ne nam ne baabi no behyia me ɔbaa fo kurasi ni saa no no behyia me aboafo ka sɛ sɛ suban ne yɛde tena yɛde wura saa dan mu parliament ho wɔn we mu nyina frɛ ɔmo ho mma nti na meka kyerɛ wo sɛ saa NDC no egu hɔ nom no enkwasiafo nko anegu party ni mu a meka mento sɛ bi ɔba no ɔhu ade a wakɔyɛ no wɔde ne suban no kɔ bɛrima ni mu nyamfo yi so ɛwɔ parliament ho na yɛnom ne nyina na ya na yɛka sɛ yɛnom no yɛwɔ yi no yɛwɔ baabi a yɛdura wo kɔmpɔto ho wo baabi wɔ hɔ nom a wodura woyɛ ɔba woduru baabi a woma nipa hu sɛ wɔwura baabi na woduru baabi a woma nipa hu sɛ ha soso deɛ waba zongo sufuo lane na wode wasesa zongo suban no ɛde akɔwura East Legon obi manhyɛn mu na maame we say no ba wiase no kyɛ sɛ mehia pa na mo platform we nem so na mo me kwan me ni di o matam ka bi fa nkyɛ Kasa Obama fu na sɛ oba maame no de oyeye no wo hia pa sɛ nipa ka bi kyerɛ no because ade no de kokoye be ma ni monyamfo wo hwɛ be ma we ya o de kofa be ma oda na chimra ne ehwe ne to afam sɛ cement paper we no nyina yɛ oba wo hu na chi no wa hu nanim wakofa we one belt ne ehwe asia oba wo ntimi more belt wo de wasese sɛ wotimi sɛ de no ye na yɛ sɛ wabɔ papa na to hɔ wabɔ na to hɔ sɛ we me ko di na tem saa na wa yɛ na adwe me ko di na tem ɛna ɔkɔ so dross ba akopɛ de ɔsɛ ne no ana asɛ yi ɛna ade kɔ na ɔkɔ akɔdi na tem ho wow na wo bɛka ɛna ka wo yɛ lusu ɛno yɛ fa ho wo yɛ lusu aba ho na baba Sadiq kora na wɔno UTV no kɔdi MP no wɔno kora te hɔ magya no wɔno kora bɛti ba kasa no ho rough sa enka pɛsɛ de ɔno akasa wɔtimi agina ne naso ahwɛ sɛ aba no ɔbɛwe ne mu kyinkyim ne nsa wampene no yɛ strong ti nyakopɔ aka no wanya na aba wɔno le hɔ na wo kasa akyerɛ no let us say why wadwene sɛ wo firi fie ba no wati mu pa sɛ wobɛdi dinatem enti na aba ya bɛdi natem na me ka kyerɛ saa maame no wɔne NDC for no especially omugu Facebook gu ayi no so a wɔn no kwasiasɛm wɔn di a members of parliament a wɔn wɔ NDC mpo ehunu nyansa wɔn nim sɛ wɔn wɔ NDC na nso so no deɛ maame no bɛyɛ yɛ no yɛ nkurase sɛ mɛnsɛ fata sɛ maame no bɛyɛ saa na wɔn condemn na saa nkwalaa na wɔn ti wɔn no wɔn school ni yɛn si dan mu da na wɔn maame no agyibigyib yɛ papa no abobɔ adam nti wɔn agya wɔn ate wɔn agu ntentan no so a wɔn ti wɔ agyimi na wɔn twerɛtwerɛ no ɛno na ɛkyerɛ sɛ ebe kyerɛ sɛ ɔmo bɛko ama maame no na mo ko ama no so ɛnya ade a onya mo akoro de mo ho bɛkyɛ mu kyerɛ sɛ wotimi hu sɛ woman Gaddafi pa ɛna okowura parliament ne woman Gaddafi na dem was woman Gaddafi ngai awo a wo yɛ adwuma wo wawu kura we so suban we oda na di ɛno kyerɛ nipa a wɔn wɔ ama amamuo mu ɔba we saa de we ayi ɛkɔ wɔ sɛ mama yɛ nipa bia a wɔyɛ nipa obu no ho de a maame we yɛ sɛ nka wɔtwe na appointment ne sensen ɛsɛ kɔtwe sɛ de hu sɛ Ghana discipline wɔ ha ɛne adi bu ɔma na nso so sɛ mama ntimi antwe maame we yɛ asensen medi mama tempa papa medi na tempa ɛwɔ so otimi twe maame we ade ne sensen because ade no yɛ no ɛde pɛn ade no wɔkyerɛ ntirimafo na kyerɛ sɛ wotimi wura parliament di opi atem wotimi wura ba bia di opi atem ti sɛ John Mahama pa atem di dia ɛne ɔno so bɛgye bi paa so wɔn pɛ sɛ ɔno so atem di bɛkɔ no so na ɛkɔ no so na ɛyɛ ne yadea maame we ɛwɔ so otimi twe ne sensen because ade wa ɛne yɛ nnuamɔ ho sɛm a parliament ho ɛhɔ nom na yɛ the highest officer ɛwɔ wo na John Mahama sɛ president ɛhɔ na abɛkɔ uhia bibi ɛhɔ na akɔ wokɔ ka sɛ ofo ahwene ɛhɔ na akɔ na sɛ wotimi maame we timi fa ne challenge ewura hɔ kɔ di aniamɔ ho sɛm we sei ɛkyerɛ nipa wɔ hɔ nom de a na ɔsɛn na ɔpɛ sɛ ɔkyerɛ ɛsɛn na ɔpɛ yɛ ka sɛ ɔbaa wo ho ɛfa a ɛnyɛ w'anim ɛna ɛkyerɛ sɛ wo ho ɛfɛ ɔbaa ne ho ɛfɛ ne ɔbaa wɔwura office bi ɔmo yɛ ho sɛ wɔwura baabi
owura baabi a ne dibre mi hu se owura baabi do bɛyɛ ne ho kora wo kasa no ana afɛre na saa ma me we ade a wayɛ yi die wayɛ ama yɛ hu sɛ ɔno ɔda gatam na ɔda eti saa gatam ne yɛmu bi so hɔ ne yɛte eti waba yɛ ma na kɔ aba na ɔnka hu sɛ gatam hɔ na waba no yɛ wɔ yɛn a gata na ɛyɛ dia na waba abɛto yɛ mu dia a yɛ ma na kɔ aba na ɔno ankasa obehu kwan yɛ ne yɛ de ne bɛfa so wɔ gatam ha ha no wo nyɛ dia wo ma ha na wama yɛhu sɛ ha na ɔno so aba yi deɛ mekyɛ sɛ gatam no ɔbaeɛ no ne yɛsi efie wɔ ha dada nti waba deɛ a yɛbɛma no baabi atena wɔ ha paa na ɔno akasa ɔbɛgye atam agu ne ho ɔso wɔ mu ne ho na sɛ wɔagyi na sɛ ɛyɛ mu ne ho tumi bɛrima sili deɛ a ɛna ne kunu deɛ minya deɛ ɔde yɛ no wɔ fie ahwɛ so watumi akɔ dan mu hɔ akɔyɛ wei na ne kunu anadwo ɔne ne bɛda koraa gye so wama no afa no ahyɛ akyire ade no akyini hɔ nyinaa ansa na wama ne ne nada wɔwie osisi mi pie toma asame wa na wei saa na ɔbɛyɛ sɛ ne kunu ne nna firi saa gye sɛ wafa no ahyɛ akyire agyegye ne so ayɛ ne sɛ akora ansa wama nada bɛrima no wahunu ama no weenum nyinaa wɔba wɔanya kɔte ani ɛkɔte kɔte no ɛna ɔde aba abɛtena hɔ ɔde gyi mie ɛkyerɛ obi bɛrima anim onyamfoɔ sɛ ɔbɛrima wɔ ebi da n'akyi a nkɔyɛ ɔbaa mu a aboa